Maame Naomi eye obaatan a ofiri eyesunyane a ewo bono mantan mu. Mami ekita emofra miensa. Na rehosem ne se emofra miensa nyina no womo ani afira. Emofra miensa emu mienu eye ba na baako eye bema. Na oba a wodi kan no ye frɛ Sandra aninwa na oba a wotoso no so de Gloria Poma yeboa na obema a wotwato no so de Ransford a champion yeboa. Maame na wo mikyeremu a wokɔ asɔre ɛwɔ Presby na mmom ne mane de emofra miensa no omose ombekɔ Pentecost efise Pentecost na ya asɔre a ɛbɛn omo nti omokɔ Pentecost. Maame kyeremu a emofra wo omo no na nifayade no eni honom na mmom no emofra ni di afi baako ekɔ mfiminu na wo hu se emofra no ebobɔ omani saa mfiminu bedru no na emofra no ani afira kraa. Mami de emofra no akɔ hospital ama doctors for ahwɛ wo mo nanso a doctors for kyeremu a emofra no wo hu yade bia wo won ani so. Asɛm yɛ kɔ akɔya rehosɛm ama tetenemu ayɛ den de ama mami. Mami adwuma a wɔyɛ ne sɛ sebi obɛyɛ bodwabodwa de hahwɛ emofra miensan. Ɛtɔ da bia yɛ na ne omu bedi mpo na ayɛ den de ama omo. Mami atima tetene mowrem de emofra emaame no omudi kan no akɔ eye school. Nanso ɛtɔ da bia ayɛ na school fees ya obetua mpo anase aduane a emofra ne bedi anane oma omode beko school krampo no ayɛ na ayɛ arehosɛm. Mami esu frɛ ye moa sɛ ye moa no na wo mu entimi hwɛ wo mma no. Mami esu frɛ ye sɛ ye moa no na setenemu ayɛ den de ama no. Mama ye moa eye maame na wo mi na wontimi enya kakra emfa enhwɛ eye emofra mensa sese omadane anifrafo ɛwɔ no si. Nyankopon nhyiaw sɛ wo yibi na wo de aboa. Obetim de kakra afa eye mobile money numbers ya ohu screen no so no. Na me sɛ kakra bɛyi no enkokwa. Nyame hyiaw sɛ wo yibi na wo de aboa. Interview a we sɛ wani gye ho a wo mmɔden asɛ wobɛkɔ YouTube na wasearch for Bonesman TV. Like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adoma keto bɛba nkyɛn na wabɔ so na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi. Bomodi aso besan so a share. Alright, abusia mama mo akwa ban fa the book your first time I message say oba like wa share na wa subscribe in social media YouTube Bonesman TV, Instagram and Twitter ina no, Facebook ni na Bonesman TV. Ene minkura si minkura chincha no abusia ena wa be pim ewo sunyane na sunyan enye sunyan kuro bi ase sunyan kuro ma ankasa ena mewo ahaye area 3 aha na mene ma ba ko bi ewo ha mene ne ba ba twetwen enkomo na ne ono so na hintasem ewo no one ye ache na yeso mo ai betimi no abusia ye ne no ache ti ma me wo ha mene be di enkomo ma mpa twete sen pacho nyame adome ho ye mpacho frozen pacho me de Naomi Poma Naomi pacho ware pacho ukunu woda so no ukunu no pacho ma me de adwuma pacho me ye bodwa ti ne wa we wa wo dia pacho wo ma pacho me ma ye miensa edena how man pacho money me wo mo a o na nte kama ba o mu nyina na ani na hyase e be se bia ekotu yes efiri wa na half ko bia na ani no o mo bo mo ani ni sa sese panyine ne kura de ontumo na nte kwa iso so ni enti ya se o mo miensa ni nyina sa enti yakọ hospital sa ba akwa a mo hwa a mo se bibia ni so enkwala no so hunade ena sesi anso ayese ani ni wo ho se ya so abeka ho enti wo kasa je se wo bo no ansa wo bete de wo kan ena yare bi te se sugar diabetes ni ade so pressure nyina wo mbie wo ma bo se we ya aba na ye ko hospital wo se we so aba na ye ko hospital enti hospital na de ye ko da bia to nurusa enkra no ba ko pa na miensa ni na acho miensa ni nyina omu nyina ni na afira kra bacho ketwa no pe na ahwa utimu na nte kakra utimu koba be ono so wani yade ni bi kakra wo mo no na nkra bi mu no na ani ni wo ho anase omu nyina na eba bacho mo na nte ne de ya me hu ni sa o ma na nte a mo ba be wa na half e ko 2 years na ashase na do hospital na mo se e den are yakwa hospital mo nka se bia ya yare we na ye
omo fitira hwa esi bibia ni so nipa no susu nti omo nyina na asa yare no susu nyina ba sesi apanyine ne de no de ko konfa no che 2019 no mo se etewo so tin kombe no operation aye enso sikasem nti yantumi ankobi amuka so mbeji musika besen ehwa na de omo anka sika omo beje ba omo ye ensatem bia ye ko no mo ahye ye da ne ye kosa ba sikasem no mo hye date ne duru hwa ye nya sika no nti yantumi ankobi nti tama corona no ba ye nyina be sisa abre no yenko hobi enfa nse be 3 years panyine de sen Sandra anyway panyine de Sandra acha na ni otoso no so Gloria Pomaye boy Gloria na keto na a champion Ransford ye boy Ransford nti mami no be ma baako mami ensan nyina so ani etima fra no mo ko school acha mo ko brand school e kropo mami ensan nyina keto na de nyanko ye ba yeguso ye nhihye ni nyina akwa yesikasem se ne ma mo eden na ho no so eden sa ho no eden pa school fees ni ade bana si ankasa de omo nhye da nji fees e prososa but if you akure kwa krupo na ye kwan nye kwan keto akura na ne ma ombe hia no se omo kwa machines wo ho ne ma bebre wo ho a ombe hia se si ya na second one wo bechem wako bechem for 9 years wantumi anye hwe ti last time ya na me de ne ko ti wakotwa 3 months wo ho no waba se ne ma obehia no yese me san ko na makwa kodi ho dwuma enti ni nyina so akoye sikasem oso mo ka otimu etwero ba ontimu empeke enti yese machine bi wo ha tem bi e be record amano enti ote hwa na nko no de ye reading enti butayo de free bechem no ko ekro fe na ye be hwe eno soso ho asem. Wow. Alright, we see my mama Kwaba and from the Bonesman TV. Come on, make you train me, I am my Naomi, and I train and come on. Na Mamma me, Sebi, Okita, and Cram and Son, a mammy no, I want for be my barco. I meet you, ma, and crown a war monkey to ana, moon in the bay of Fibacumono. Na utimu se ankrana ani na ani yade ya mo bo mani sang bedu be mfimi no fimi nsa no mani no afira kra wayeb ni obetimi bia na nso na hoden anso kisi akwakoto sikasem na hoden e ofom enti yeguso ne mami ehwetwen komo menya anka ankra ne bi etimi ben me kakra enti menya ya anka okay bra Bra. So far. Dano. Abusia Gloria na ye second born but you na etos minu. Na de Gloria no. Okay. Ha ketwa no so minya ketwa no so ha anka. Me pay pa ketwane de Ransford a champion. Okay, Ransford brasa hey Ransford is here. Ransford is saying yeah what is saying yeah yeah uhume humanim me say we are saying 5 be ketwane de hu kakra bi Gloria design. Ume. Me say we are saying. 5. There be 4. 4. Oh wow. Abusia me mama kasa na nwa. Na me mama Naomi oba so e wa hanom okitadiem wodidi. Oba panyin no e wa hanom ma ono so edidi. Nti mosunyan sisi a mene mema me Naomi atwen komo ma moko sorry moko da sorry bacho me dem ko presby bankola ne ko Pentecost oko presby na enkola ne ko Pentecost adam papa ye Pentecost ni enkola na mu ko Pentecost ana e ben mo nti e ben ni nti okay be wa ye presby ni be uma ya asore no boka kakra wadaruma
Accra. Ha, okay. Abusia we dey adesade na yede to obi bia nim nkankane mo amwo sunyane ene ne mpotamu me ma me na omi interview ana se ne nkomo twetwe na ne betwetwe yi sakoma betimi aboa with the numbers hu screen no so no na yemfa emeboa ma me na won me adwuma wo ya ne se bujobujwa na ode hwe enkra mensa sabi omani akwara hosempa ye yesi nipa benya wa na efiare ama me no wanse na efiare yemo nipa omra otiase media the Bonesman na your first time with me follow on social media pages na ye Bonesman TV na menim se mrepam no besan so hia menim se the next time ba no na ye ne gisem na ye de pass na da mo ye na mo de bo no yakopon shaw na onka mo ho makra mu nyina bye bye. Interview we so ani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adomaketo be ba nchen na waboso no select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modern aso be san so a share